kakra. Yɛwɔ Bible kura bi fo kosua, Schnapp, kasaprɛko ne bodua apɛdeɛ he. Ɛneɛ akɔm aba mu deɛ, bodua na ɛbɛba mu. Na woama no kasaprɛko, awudie wura. Mpakyɛw pagya. Bɔ odin ɛyɛ me Kwaku Boateng. Mekura bodua. Mekura shinap. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Torɔdoo! Menni torɔ. Nananom mmoa me. Kwaku, yɛnkɔ anim. Mm. Enti ayɔnkofa, nnamfofoɔ nkɔmmɔdidi ara na m'adamfo baako yi tumi sɛ, Ah, Nana bi wɔ apagya, kɔdeɛ apagya. Ɔbaa yi. Ɔbaa yi, na ɔbɛtumi aboa me. Ɛna me nso, ɛnneɛ saa deɛ ɛnneɛ, ma me nkɔ hɔ na menkɔpɛ mmoa mfiri hɔ. Metuu anammɔn, mekɔeɛ. Ɔrequestee nneɛma bebree, ɔrequestee nantwie, Odwan ne Ɔno saa baa nneɛma no. bɛsia no bɛgye nantwie wɔ berɛ a Togbe Kadnapoa nom koraa gya agyeɛ. Sakumba nom nyinaa wɔn agye nantwie. A ɔno baa bɛsia bɛgye na kɔsɛ bi kɔnfoɔ yɛ pii nom koraa wɔn gye anantwie. Kasɛ. Agya, sika a mepɛ nti, sika nso nni me ho. Mekɔbɔɔ bosea na yɛde bɛyɛɛ. Ɔmaa me podua sɛ memfa nkɔ 2 weeks time sika bɛba. Nyame Podua? Podua. Ɔde yɛ adeɛ maa me. Mede kɔtoo me wardrobe mu. Ɔse 2 weeks time sika bɛba. Awurade Nyankopɔn, nkurɔfoɔ di nkwasi asɛm. Nyame Nyame no nokorɛ ni, 2 weeks no soe, sika bae. Ah. Na sika no ɛbaeɛ na ɛnrekye amount no a mekɔbɔɔ bosea no de kɔtɔɔ wei no. Nti ɛyɛ sɛ woakɔbɔ ka bi sei? Saa. Nti na ɛkafoɔ no retwe me. Ɔno nso hyɛɛ me sɛ sika no a ɛbɛdi nkan aba no, memfa mmɛda nananom ase. Ɛna amanfoɔ nso so ɛka a medi wɔn nso wogye. Enti mede sika no kɔtuaa ɛka Woamfa no. ankɔma. Mamfa ankɔma no. Ɛna ne 2 weeks time deɛ ɛsan baeɛ no, ɛnam sɛ ka no anso no nti no, mesan de ɛno ano saa kɔyɛɛ. Na ɔde podua no ma me no, ɔka kyerɛɛ me sɛ, ma me ne ɔbaa a wabu ne nsa nhyiam. Agya sika baeɛ, mmeranteɛ, yɛde ne ne sika. Kakra a ɛkaeɛ no, yɛde piepie, yɛpiee. Nti mebɛyɛ no maka maka mu kakra na mabo manom bi. Ɛna ɔbaa me ne no pie nso anom bi. Me ne no bɛyɛ bɛdi nhyiamu. Nti ade kyeeɛ a m'ani baa me ho so na ayɛ sɛ mogya wɔ me bɛɛma ho. Nti mebisaa girl no na ayɛ sɛ ɔse wabu ne nsa. That time nso na ayɛ sɛ ade no asɛe. Ɛna mefrɛɛ Nana ka kyerɛɛ no sɛ Nana adeɛ sei na mayɛ no ɛyɛ me mfomsoɔ na mmom fa kyɛ me na fa yɛmpɛ kwan foforɔ yɛbɛfa so a yɛbɛyɛ na mɛda nananom ase. Mefrɛɛ Nana na Nana ɛredidi m'atɛm. Ɔbaa yi. Mpakyɛw ahe na ɔka deɛ ɛnde afei mekɔfrɛ no koraa ɔmfa. Na deɛ nti koraa mede baeɛ ne sɛ nansa yi meda a menda. Adɛn? Wobɛda na waso daeɛ na yɛkuta etuo nnipa mmienu wei san ha na wei san ha. Na sɛ mekɛtɛ meka sɛ mede me ti to so a na metwa torɔ. Mentumi nna. Na sɛ maame yi wɔnyɛɛ wo hwee. Wɔn wayɛ de ama na wo anni nhyehyɛeɛ so. Nti ɛyɛ mmoa na mebɛpɛ afiri mo hɔ sɛ mo ne no bɛkasa na wasuman de kyɛw ama me, na sɛ biribi foforo wɔ hɔ a mɛtumi ayɛ a, mayɛ. Me menkɔpa akɔmfoɔ kyɛw. Sɛ mefrɛ no a, ante menya, ɔmfa, ɔfa so a na ɔdidi m'atɛm. Deɛ nti na ɔdi atɛm no? Sɛ mfomsoɔ no a meyɛeɛ no. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, mfomsoɔ no deɛ aba, mpanimfoɔ sɛ wo ba no ne gu wo nan so a, Wo ne yɛntwa, mu bɛ nso a ɛbɛfa. wobɛbu de atete wo ho deɛ, ɛnneɛ ɛno nso yɛ paa. Ɛnneɛ woakɔ ɛ, w'abusuapanyin awu. Frɛ no na ɔne wo nkɔ hɔ ɛ. Bible sɛ nyansa mfitiaseɛ ne Yehowa suro. Mo deɛ mose monsuro hwee, mmeranteɛ a moaba. Wɔn nso wɔba abɛsia, wagye wo nantwie awie, ɛfa ɛne wo kɛ mmra. Yoo. Woda nso a, Meda wonyini sɛ meda. waa w'adwen. Mepa kyɛw dabi, wei deɛ ɛnyɛ me a m'adwen. Nti wosusu sɛ ebia ɔno na wayɛ wo biribi anaa? Mepa kyɛw ae. Mesusu sɛ podua no a ɔde maa me no. Nti ɛsɛ podua no wɔ he? Ɛwɔ hɔ. Fa n'adeɛ kɔma no ɛ. Nana mefrɛ no na nka ɔfa a, apagya hɔ no Na adɛn makɔ wonnim hɔ. asɔeɛ so hɔ? Makɔ asɔneɛ so hɔ, mankɔto no, makɔ hɔ mprenu, ne nyinaa menkɔto no. Na fa to hɔ ɛ. Dabi, wode to hɔ a ɛnyɛ yie. Mpanimfoɔ se fa akɔyɛ kyerɛ aboa no, ɛhɔ ara na yɛsane. Wɔn na ɛde maa me nti wɔn na ɛwɔ sɛ mede hyɛ ne nsam. Ei, so mpa nkɔm yɛ nyaa yɛ bɛhu nsɛm o. Ti maame no paa no berɛ a Kwaku ɔse ne haw paa ne sɛn? Kɔmfo bɛɛ yi. Ɔse ɔwɔ sɛ mede nananom aboadeɛ brɛ wɔn. Na fa kɔma no ɛ. Nana, ante sɛ biribiara so asɛe ama ahokyɛn. First de ne wɔ mewɔ mu na mede kɔɔeɛ no koraa deɛ, Akyɛn. ayɛ times two. Wo ho kyere wo. Ɛkam na nanan. Ei, ei, na wei deɛ ɔkɔyɛeɛ na ɛyɛ anaa wankɔyɛ na ɛyɛ? Ɛmu ɔden o. Yes, ɛkyerɛ sɛ wote wo baabi, woredwene wo ho. Ɛnɛ mmeranteɛ yi tu mo fo a montie. Seesei wo se wokɔɔeɛ yi, seesei asetena no ayɛ worse. Enti mebisa wo, wokɔeɛ na ɛyɛ anaa wankɔ na ɛyɛ? Ɛyɛ, mekɔeɛ na ɛnyɛ, ɛnyɛ. Wokɔeɛ yi ɛnyɛ? Ɛnyɛ. Kɔɔ so afei koraa na nneɛma agye bɔɔ. Agye, agye nsam koraa. RBJ, woanya kɔmfo baa? Mɛpɛ no ma yɛne na yɛntie ɔno nso anom asɛm. Nyɛ saa deɛ agyerɛ yɛto nsa frɛ no na Adwoada ɔne aberanteɛ yi bɛtena ase na yɛbɛbɔ nkuro. Woanya no? Gya, suhyɛ fa deɛ yɛmmua. Ɛnya ntɔ ɛnya ntua na Adwoada no berɛ a yɛmfa ne bɔdua no mmra ha na maame no mmra na yɛfra adeɛ ma no. Asɛm bi wɔ hɔ. Maame gye wo bɔdua na ade koro a wate agu ne so no wɔnsan no na asomdwoe mmra. Mese Kyampɔn. Ɔbra IBJ. Na IBJ waka kyɛn sɛ ɛne no bɛkasa. Oh, mpekeɛ. Sɔfo maame, ɛnnɛ mmeranteɛ yi a wɔn aba, wohu sɛ wɔn abɔ kyenku a, na adeɛ pɔtee bi rekɔ so wɔ wɔn berɛ mu. Afutu papa ne afutu bɔne ne akwankyerɛ bɔne nyinaa na wɔn refa ho adwene. Ebi na ato aberanteɛ yi. Sɛbe sɛbe, what? Hello. Hello. Mepaakyɛ ɔkɔmfo baa ɛgya ɛgye tɔgba ni. Mpakyɛ hwan na ɛkasa? Mepaakyɛ ɛfrɛ me ɔhene ni. Kasa firi Sompa TV so. Ɛte sɛn maame? Ɛyɛ o mpakyɛ nanan maa nso ho yɛ. Ah, ɔbɔ ade ada. Ɛɛ aberanteɛ bi de asɛm abɛdaa yɛn sɛ ɔbaa wɔ hɔ ma woyɛ nneɛma maa no sɛ ɔbɛnya sika. Womaa no bodua ne ade. Deɛ edi kan no wokaa sɛ sika no ba a ɔmfa mmrɛ nananom. Na ɔno wamfa amma. Kwasi asɛm a wadie no no. Ɛna deɛ ɛtɔ soɔ, woka kyerɛ no sɛ ɔnhwɛ no ɔne ɔbaa a wakyim anna. Wakɔnom nsa bo ɛkɔdi bi. Nti ɔsɛ ɛfiri hɔ no nneɛma deɛ sɛ sɛ ahokyerɛ a ɔwɔ muo no ɛkyɛe. Ɔfrɛ wo a womfa. Ada a bɛfa nso no wadidi n'atɛm. Kɔpɛ sɛ ɔba no ɔde bodua no brɛ wo. Waba so ɛyɛ so mprenu. Wammɛto wo. Na n'asɛm a aberanteɛ yi kan, nokorɛ bi wɔ mu. Yoo. Ɔno na ayɛ n'asoɔden. Ah. Wayɛ n'asoɔden a ɔfa nkɔ. Nokorɛ a ɛwɔ mu na ɔmpɛ sɛ ɔbɛka. Ada nokorɛ bi wɔ asɛm no mu. Ah, mumbisa no nokorɛ wɔ mu a ɛyɛ sɛ ɔka. Ɛna wakɔyɛ n'asoɔden so. Mepaakyɛ nokorɛ bɛn na ɛyɛ sɛ ɔka yi maame? Wabu amammerɛ no so. Ɛɛ no deɛ so waka. Wɔso ɔne ɔbaa a wakyim akɔda ɔbaa a ɔkae. Na nokorɛ wɔ mu a ɛyɛ sɛ ɔka kyerɛ no. As nokorɛ no wɔbɛka asɛ nka ɔkae. Nti na wadaworo ma. Asɛnkyerɛ no wanka nkyerɛ me. Eti sɛ sɛ wo nsa wɔso ɔpɛ sɛ ɔde wo bodua brɛ wo. Na ahokyerɛ no aba no. Asɛnkyerɛ no wanka nokorɛ ankyerɛ me. Me na mehuiɛ na mebisaa no. Na abusa Ansa na ɔkaa sɛe. Ɔkaa me menyɛɛ ne hwee. Ɛna bodua no yɛbɛyɛ dɛn na yɛde w'ade ama wo? Me me bibisa no nea ɛwɔ mu no ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyɛɛ hwee. Wɔse wɔnyɛ hwee kɔmfoɔ. Ɔsɛ ɔnyɛɛ hwee. Wo bodua no da bɛn na yɛde w'adeɛ bɛbrɛ wo? Bodua ne deɛ sɛ mayɛ ho amammerɛ de ama no nti ɛyɛ ne dea nti ɔmfa. Simple. Na kyerɛ sɛ bodua no yɛ n'agyapadeɛ. Yes. Saa. Na na mpakyɛ meto me nsa frɛ ɔdwoada bɛtumi aba. Daabi. Mesrɛ wo adaworoma. Pɛ sɛ woba aberanteɛ ni wo nie na yɛhu deɛ ɛbɛka. TV so deɛ memma o. Saa. Ah, me meyɛ adwuma no akyɛ menkasa TV so. Na ɛneɛ bodua no so ɔno nso ani abere so ɔde bɛma wo yi. Bodua ne deɛ ɔno na yɛayɛ ho amammerɛ de ne din ayɛ biribiara. Nti ne di ɛnyɛ yie. Ɔso ɔda a ɔsoso da ɛbɔne osusu sɛ wayɛ biribi atia no. Oh, menyɛɛ hwee tia no. N'asoɔden. N'asoɔden. Yo, yɛda ase. Hello. Hello. Na ha, Nana Wadaworoma, yɛda ase sɛ wansan agye yɛ so. Yɛsrɛ wo, Ah. na mese nka Dwoada no, mesrɛ wo, yɛse deɛ woyɛ, wogyae a wowɔ adaagye. Ka meto me nsa frɛ wo ne aberanteɛ na yɛahu asɛm no poma siberɛ. Ah, sɛsi a ma me mpanimfoɔ no afrɛfrɛ, akɔmfoɔ mpanimfoɔ afrɛfrɛ me ɛne me akasa. Nti no, Ɛdwoada no mɛba nti me deɛ monka m'akoma nto me yam. Yɛda ase paa. Yɛda ase. Ɛneɛ na yɛnha w'adwen. Me nso meda mo ase paa. Yoo. Nananom akɔmfoɔ no, yɛn mo dodo yɛn ho. Eh, my lady nyansa nketewa o, hɛ. Sɛ ɔma frɛ no. Ɛnte sɛ wɔn a wɔn de ayi nneɛma asisi hɔ hyɛnhyɛn yi bi. Woka hɔ sɛ twia, me na wɔmmɛgye me members. Wei ɛnyɛ members asɛm. My lady wei ɛnyɛ members o. Nyame adom adwuma. Wei yɛ w'adwuma.